Genesis tiaduasa nwɔtwe. Na ɛbaa sɛ brɛ no ara mu Yuda firi ne nuanom nkyɛn kɔe, na ɔkɔtena Adulamni bi a ɔfrɛ no Hira nkyɛn. Na Yuda hunu Kanani bi a ɔfrɛ no Sua babaa bi wɔ hɔ, na ɔfaa no kɔɔ ne ho, na onyinsɛnee, na ɔwɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din na onyinsɛn bio wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Onan, na onyinsɛn bio wɔ ɔbabarima, na ɔtoo ne din Sela, na ɔwoo no na ɔwɔ Kasib. Na Yuda waree yere bi a wɔfrɛ no Tamar maa n'abakan na Yuda abakan yɛ ɔbɔnefoɔ Awurade anim, na Awurade kum no. Na Yuda ka kyerɛɛ Onan sɛ, kɔ wo nua yere no ho, na fa no kunafoɔ, na wo mma wo nua. Na Onan nim sɛ mma no renyɛ ne dea, na ɛbaa sɛ ɔkɔ ne nua no yere no ho a, ɔma no gu fam sɛe, na waanwo mma a ama ne nua. Na deɛ ɔyɛɛ no yɛ bɔne wɔ Awurade anim. Enti okum ɔno nso. Na afei Yuda ka kyerɛɛ n'ase Tamar sɛ, kɔtena kuna mu wɔ w'agya fie, kosi sɛ me ba Sela benyini. Ɛfiri sɛ ɔse, anyɛ saa a, ɔno nso bewu sɛ ne nuanom. Na Tamar kɔkɔtenaa n'agya fie, na ɛkyɛreeɛ no, Sua babaa Yuda yere no wui. Na Yuda werɛ kyekyereeɛ no, ɔne n'adamfo Hira Adulamni no kɔɔ ne nwan ho twitwafoɔ no nkyɛn wɔ Timnat. Na ɔkɔka kyerɛɛ Tamar sɛ, hwɛ, wasere kɔ Timnat akɔtwitwa ne nwan ho. Na oyii ne kuna ntaadeɛ firi ne ho, na ɔde nkataanimu kataa n'anim, na ɔbobɔɔ ne ho, na ɔkɔtenaa Enaim kurotia wɔ Timnat kwan ho, ɛfiri sɛ wahunu sɛ Sela anyini, na wamfa no amma no aware. Na Yuda hunu no, ɛsiane sɛ wakata n'anim nti, obu no sɛ odwamanfoɔ, na ɔma ne kɔɔ ne nkyɛn ɔkwan no ho kaa sɛ, ma menkɔ wo ho nso na onim sɛ n'asea, na ɔse, ɛdeɛn na wobɛma me na woaba me ho? Na ɔse, mɛma wɔde ɔpapo afiri nwan mu abrɛ wo. Na ɔse, ɛneɛ ma me awowadeɛ kosi sɛ wode bɛba. Na ɔkaa sɛ, ɛdeɛn na memfa me nsi wo awowa? Na ɔse, wo nsɔ ano kaa, ɛne wo homa, ne wo nsɛm poma. Na ɔde maa no, na ɔkɔɔ ne ho, na ɔne no nyinsɛnee, na ɔsɔree, na ɔkɔe, na oyii ne nkataanimu no firi ne ho, na ɔhyɛɛ ne kura ntaadeɛ no. Na Yuda de ɔpapo no maa n'adamfo Adulamni no sɛ ɔmfa nkɔgye n'awowadeɛ no wɔ ɔbaa no nsɛm mmrɛ no, nanso wanhu no. Na obusaa kurom hɔfoɔ sɛ, odwamanfo a ɔte Enam kwan ho no wɔ he? Na wɔse, odwamanfo biara ni ha. Na ɔsane baa Yuda nkyɛn bɛkaa sɛ, manhu no, nanso kurom hɔfoɔ se, odwamanfo biara ni hɔ. Na Yuda se, ma no mfa, na yɛani anwu. Hwɛ, mama wode ɔpapo yi akɔma no, na woanhu no. Na ɛbɛyɛ abosome 3 akyiri no, wɔbɛka kyerɛɛ Yuda sɛ, wase Tamar abɔ adwaman, nanso hwɛ, wanyinsɛn adwamammɔ no mu. Na Yuda se, monkɔfa no mmra, na wɔnhye no. Na ɔkɔfaa no baeɛ no, ɔsoma ma ɔkɔka kyerɛɛ n'ase sɛ, ɔbarima a ne nneɔma nie no, ne ho na manyinsɛn. Na ɔse, hwehwɛ mu na hwɛ, hwan nso ano kaa, ne homa ne poma nie. Na Yuda ani hunuiɛ no, ɔkaa sɛ, ɔtene sene me, ɛfiri sɛ mamfa no mamma me ba Sela. Nanso wankɔ ne ho bio. Na eduu n'awo so no, hwɛ, na nta na ɛwɔ ne yam, na ɔrewɔ no, ɔbaako yii ne nsa, na awogyefoɔ no sɔɔ mu de asaawa kɔkɔɔ kyekyeree ne nsa no kaa sɛ, oyi na ofiri adi kane. Na ɔtwee ne nsa kɔɔ mu no, hwɛ, ne nua no firi adi, na ɔkaa sɛ, adɛn na wate mu, wo so na ɛntimu no wɔ. Enti wɔtoo ne din Peres, na akyire yi no, ne nua asaawa kɔkɔɔ bɔ ne nsa soɔ no bae, na ɔtoo ne din Sera, aseɛ ne kɔkɔɔ.